Kowa de kowa. Mami ma wache na ma wakwaba ha ye Adom 106.3 Dwaso Nsem Jumadie na CJ Forsen de ma no kwasi asempa ba bia wo bia no ye koso a we show speed recovery wate paya mebɔ ma wo no wo de wonim paya memeboa frana no anwumre me fra asempa ni paya mebɔ ma no fra asempa de bizan eti kwasi yeguso ade mpaye tawache wate ho beto na wasan so abase me no konya chenti me ho yera me ti ye ne bra waye ye ne bra na wo che na mame hyase ema wo ewo daily graphic da obokreta yi musije me de ko katafa to so edunsia wonim se ye wo abanyuma bi wo hono ma titiri no omo ye lectures ni ade no wobetumi kɔ ɔse wɔkɔgye study leave na ye mani sikabum wɔde kɔkɔgye sanimdie ni wia wɔba baabi a wɔso de nimdie de ba bɛboa ɛma hotumpo no wɔfa ma o na wɔde ate afase no ɔkɔ baabi na ɛno na se yɛkase public accounts committee no wɔn akɔ asetena na adwumade a wɔn edie no wɔn ɛyɛ the northern zone ɛna wɔn ɛyɛ ehwehwɛmu wɔn kura nyɛ ehwehwɛmu wɔn tena som sasa auditor general ɛde ne report aba na report no ɛba wie yɛ ne ho akɔhia sɛ wɔn so bɛtena so na adwuma bi a wɔso wɔn yɛ ɛwɔ mu no na ɛno so wɔn de atoto so na baabi asika no bi fa yɛ eni baabi akwakɔ hyebia no wɔn ensa ka enti ɛno mu no ɛna wɔn ɛkyerɛ sɛ no lecture ba ku bia no wɔ no ɛwɔ Bolgatanga Technical University ya wɔn ɛma no bɛsɛ 236,000 Ghana cedis ɛyɛ study leave a wɔkɔgye ɛyɛ nimudie ne wie wansan fama Bolga Technical University wɔnom no wɔn kyerɛ sɛ sika ɔma wa ama wɔn bosome ɛsɛ wɔn fa nyi sika no ɛmfi lecture no hɔnom ɛmfa ɛmra ɛno ɛyɛ asɛm kɛseɛ baako a daily graphic da bokrata no ediaba encham no nyina ɛwɔ ha no mepacha won saka wobetumi akenkan bi na wohunu sɛdeɛ emusɛm no ɛtie na na no benada ya ɛna committee no ɛkɔ asetena ya wɔn ɛkyerɛ sɛ Bolgatanga Technical University no ɛna Dr. Hilal Liman Technical University no ɛwɔ wa kyerɛ procurement ho sensɛm bi ni adeɛ no ne nyina so ɛyɛ nsɛm bi a ɛdedadeda mu enti ɛdinkyɛm no nyina aba ya wɔn ɛhwɛ so obegi sesika no ɛde afi lecture no ɛnkyɛn ɛno akyi so no yɛwura Herbert Krapa ɛyɛ so afa we de ɛtɔ no ɛhwɛ yɛnyina mɔhoɔden ensem so na wono so de atodwa eche se aban no ede na chitai de mu oden ama ECG adwumaku no ese adwumadi o mahase agigi o musika wo a wodi ECG ka wo mba no madumu kanea anase kana wodi wo mu no obetumi atue mu beso ha mu chiche mu aduonum na de aka no o ma spread de ama wo no aban ne chese o mota wo machi wo mo yire wo mo eni sa adwuma no na o musika bia aka aka mu wo mo nyo ma de se de beye na o mo so a ema wo mo ECG fo power no enyama hoade no mo so ede ma me no nyina se benya bia to no wo mo so nyom sika mfa nkotu atwa saka ne nyina eno eye nsem bia ekoso na ebeto dwa na so panyi di nsem wo nyina todwa ebra na wo mo launch 10th anniversary eye electrical wiring program EWP no na mo epa wontoma na se bia ewo energy commissioner no ewo nkranse no na wo mo launch ntia no eho asem ewo ha se ya ede enchemu aba wo saka mepacho obekenkan bi ede amame na mame fa wonko the Ghanaian Times da obokrata yi mu na menyina kratafa etoso krame kwanfa de etoso du baako woni mu se owura yire gimaima oware wono ena ekono babia wo mo ehye register companies and sorry ahodo ene ade na wo ye panya woda no na wo kire se sorry be se MP mienu aha nwatwe ene edumienu 2812 churches ena akwakwa ahodo ena wo nyina eka bom be yesa dodo we ya wasenka efie numu bia no wamutumi de nkrata eba financial statement konyo mo faso sika mo sakan ye de omunyan ye de omode ye ene ho nkobo nyina no wamutumi ede betudwa na eno na register of companies HSA companies bi ni so de bi wo hono ma efie numu nie de waso mo ye no womunye ye intena so ama wo a se wo mo enhwese anya enkonkosi busumi we awie ye no
na ɛwɔ se wo bibia wo kasa 2812 and so ne akwakwai ho a wonfa financial statement emetu dwa no bomode na edi ho dwuma enye sade a na register of companies eni hye say obetwa wudin ede free enkrata eche say asori na wudi dwuma wo mu no waba aba register eku na wutima mudi di dwuma no waba aba register enti sa wo ka ho bia na wahwe say obedi ho ni na wakọ akoye de esede fata se de beye na ebere so na owura regime mo ware ene ne dom no etoto niema na omo crack the shipper enka ho sene so na eye ne sapepepe efa emame na katafeto so duba ko ha ya na migina Owura Samuel Dubik Mahama managing director Edma ECG adwumako no wo mo kyese adwadefo be se aduonu mienu 52 na wo mo ate wo mo asa illegal connection wo maye papa yesinsa wo mufo kolebu dansoman kanesi amasaman atimota ablekuma botiano ehoi illegal connection ekwaso se bibi no na eno na isi adwuma ko refa to wo ho so a na wo mo nam afiafie mo ne nkrofo shops mu cheke hye se enyina mahoden na wo no wo twe na wo didi adwuma wo shop na se ofie no eho sika da wutwa pepepe ana wafa kwati kwan bi so na akeka ehoma bia bom na wo de twe ho de didi adwuma wo bra wuntua na eno na wo mo che customers 52 na enkania na wo mo awie na wo mo edidi adwuma no na ano esom 750,000 Ghana cedis. Enye sika kuma na no ena empanyefo chese hye. Wo maji wo musika papa. Wo maje pa. Na wo omu wie yo. Wo mu gusua ena mu. Etu dim so ye illegal connection. Say ye dwom, say ye fie. Ena wo didi dwuma wo bra sika wo se otuanya no na wotua dia. Ene wo mo edru wo nchen a wo mo ebetew ama emra no ene wodi. Na eno ena eye revenue protection manager Edma ECG Accra West Region Dr. Makousu chese wo mo de wo hye ma ebro mo hye dwuma de na se no ena duru edikan eno mo saka mo sika jeje wo ma de wo mo wie ne wo ma bo filti mo kwafo de koye dwuma no o ma bo ma ba so pa ebi mo won ma ba na mo ba be cheke no no waje kakra gu ne botom enti wo ye illegal connection ekro mpo da ne wajaw na akwasa na wo mu de o mo kokoye dwuma no pepepe eno na abasobo akọ ede ama wo mo wo Ghanaian Times de bokrata yimuti ECG for mani abresa krodom chese pepepe yo ebeye dwuma eno so ho asem wo the Ghanaian Times the bokrata yimu UK aban so a wo mo eche say Ghana Nigeria eni aman be bru aduonum bi ekan ho no enya de wo be makwan ema emu ema ne emranti a wo mo akwagidim de wo apomudin hwemu anesefo no ebeba abedi dwuma ewo UK num ene ade na asemu eba ye no he ho sem na koye bebre no a Ghana Registered Nurses and Midwives Association mpo akasa ya ye raten kran eche say kosi say abane de hyehyapa begu akwan so ama anesefo ne a doctor fo wo Ghana ho atowo mo na wo madi ye no ma hu sa dwuma na wo ye ne fa so de brain drain wo mo betu kwan de bia de nimde na akoye dwuma wo bi man so sa say yese wankasa wo te wo man mu na wo nimde bia ye na ye hunu na so ni hod man na ye kai se enka so weso ho benti hon ma akobebo apa eno so ho asam ewo Ghanaian Times nefa etoso enan eti osaka bia mepacho etimu ne nyina ewo mu pepepe na yenko daily guide na yen hye kratafa etoso miensa ene enchemu a aba na mesha so katafeto so miensa no lecture bakọ no ewo Cape Coast Technical University Dr. Richmond Yeboa wabo aban na baso ewo ehyehyepọ de agu akwaso ehwomasua efam wo se na wo ba Ghana ehwomasua high quality ekonanim eno achi no kwada dodo a ekọ gentetie ewo yesua pan hodo mu ene yento aso sukumu ni ade no so ekonimu wo se nyina no eye ehyehyepọ aban de agu akwaso na wo se data ya ewo eya available mo saka no ekyese nkwada dodo a eco school free elementary de kwa ekosi tertiary no ekosoro pa ena eno achi susu no enwoma suamu ni mudie so a eno no yekasa kwada na kwakwaji nimdie ne outcome no so no ekosoro we eye ensem bi a opanyin lecture yi de atudwa no ekosoro abo aban na baso eso mo enkoso ani sadwuma no waso hwe free senior school aban no de baye technical vocational ne education training na mo de baye ena sub no
so a aboye ama enkwada na hunu ba bia na ho den wo ye opeso efa ho kokkoje sanim de no into de abasobo ama ban no na seje wonim se global info analytics de survey aba ya no eye ND samanyo konimu na MPP amanyo konimu de ekoso wo mu se hwan na akonya ne beda ho ma obetumi adin konim na watu franka de ama NDC ne MPP nyina no wode ho amane aba na wo MPP mu a wo kire se womo eye womo survey no womo ehase March 31st edi wie April 9th na atase Dr. Baumia elidi alankwadwo chairmanten ewo eye sa survey no mo ye na enye kese bia eye 2% ena Dr. Baumia edebro eye yera alankwadwo chairmanten esom na wo hyemu so a MPP emrase bedwani a kono ewo Asin Central Canada ohene Japan ena etoso miensa ya ono enya 23%. If Dr. Baumia enya 39%, Alanchemate enya 37%, and a Canadian Japan enya 23%. Now what among general voters where your party move among general voters munina dear I said yera Alanchemate ebro Dr. Baumia so na one Alanchemate ebenya 29% and a Dr. Baumia Alanchemate 30% and a Dr. Baumia enya 29% and no eye enchimu han mo and a yera Canadian Japan enya 23% of the vote no me pato enchimu no ewa ha na kwa NDC mo so dia na wo kire se omampani dada John Dramani Mahama and na wo mo ehwemo ni 7 no mo ye na kire se wo no ebetumi abedi party nanim eto franka ede ama wo ma wabro Dr. Kwabnadu 4 and na kane kumasime yokobonsu wono so bro no eno eho asam eda me patron sakanda bokrata ya enchemu no ewom bomoden na ekenkan bi efama me na daily guide mu no ano mame emfa wo enyina ne fa etoso nkwa yemfa kra etoso ensia na telebia sije na Ghana ha amanyoforo mu ma Ghana ye de pa so kai say yera agric minister Brenner Champon, you know, so yeah, abeti fi abaton pension so mrese bedwani ekwo kan na no memenda won price so bro me here for kuwie ye ese MPP wo mema na se enya de oso mo wo enyema pino betumi ayada ne nyoma ani ya omo hand over power emfa ma NDC sanse wo mo enim so mo wo mema betumi aye adwuma no na eno na NDC amanyoko no ehu ne se da bi asema ye Brenner Champon kan ehu ebetumi edin tokwa ebetumi de basabasa yo asi na so be ka se won hand over power emfa mo bia na peso chesen into obodi petition ekoma IGP na lawyer Abraham Amaliba eni payifo ni bi ne ka ne ho ekodi sa adwuma no ya na wo mo call on the IGP say on fra yera Brenner Champon na on che no emfa mra kwanso ani chebi na Henry na naboacho ne national organizer edma MPP amanyoko no so di petition akoma IGP say omampane dada John Dramani Mahama on several occasions na wakoka say afia yebesi abato na wo mo ebekọ no eye do or die esanse wo mo ni abre passe tumi no wo mo ebeje yera Johnson asedun ketia according to Nanabi so eche say anesi abato na wo mo ebekọ ne de party mana ye wo madwene aka na wo makoma mu so wo de wo kwakra na wo mo de beto so eno so yesem bia emu ohu so ka so de nkwan kwato ne che se why waje so be ma basabasa ya ba obe ma ntokwasi into wo so de wo petition akoma IGP say onkwache John Mahama former president na won san kwache national chairman NDC aso omo de Ghana for adwin bia gro omo mienu nyina omo mienu MPP ni NDC fo nyina omo manwene ho omo fese de Ghana ye omo de ahon enti adon so ho asam omo manwene ho e wo daily guide da bokrata yi ni fatusu nsia na honorable Brenner Champon ma be obi ayetia no obi beka se eja ni sebo kan ye ena de petition ni ade nyina eba na sade nyina akodi IGP semo de na ye hwe de IGP ebe ye de afa ho ene de beko akowie enti sije medi wawie e woda obo krata ni mu na me koyi de wadaroma ma me fati kwa kese pa e mana na ba fokojo ama wotoso me ensa
na wonkwa so wate onyame onhyira wo na onye okese dodo na nim se ye frɛ no police chief inspector Kojo enim kisi ama aboaje ya owo police intelligence directorate PID na ene yesi ne hene esechidom hene ewo asaman kese na nanmatena konwa na we efi wunuan mo ma omo ewo Maryland maame tewia ena radwoa ena ema otin kwa kese eti nanachidom hene asaman kese ena wo na wonkwaso onyame onhyira wo onye okese onto nkwanam wahinie no omaninyini dada na enye kese ensusue bia wo edema saman kese ene yo abaye chidom he no na obade ne nka ho na omaninyina emrem enti wonuan mo ma so omani agesronko ediama wo onyame enye okese happy birthday so enkoma ohene yire bafo wa owo National Fire Service Medina Station we everybody man na akofrim point enchen and wo de emma wa wura wodofo o say happy birthday to you. You are his beautiful life partner na wo se onyankopon sebon sha hoden ene kwatenten e de ma sanso na happy birthday enkoma obapa na frima uwa Bremen Germany ene ewa woda wodo onyankopon onhyira na onye okese na wakoma so ade wani so ade hunu nyina no oba de ema no emremu emma na onhyira bebre no oba wunyini emenya 106.3 years na onfa emfe ne bebre no a enka ho emma and also no happy birthday so enkoma Jamori Mawuli Ajay uwo Faith Montessori School Form 5 na afibia ebeto no na echeso boade no odo nyamenya okese na onto nkwanam wakoma so ade wani so ade hunu nyina no oma no emremu amount no Mawuli Ajay happy birthday to efi papa ene wo maame nchen na wo mo show a happy birthday nyankopon enye okese pa ko asafo a mate o kawai utie yo mate na staff and management what cuddle and care ECDC ewe so mankasa womo Elena Seto a happy birthday womo chese grow in wisdom and excellence enti cuddle and care ECDC na ewe si womo dearest Elena Seto a happy birthday enti Seto nyamisha wate na onye okese happy birthday so enkoma Vanessa opare asida owo ensa wom sechi krom DA basic school we free wo papa opare nchen na edema Vanessa happy birthday to you nyamenye okese pa me nuaba akosia safo a osie me no pa yako yeah, latex foam your partner for life Vodafone